children. Hey, never be a yatu. Oh, Namena, they are doing a yatu. What they want to be our way. So, this is Sanua. And yeah, every time I'm a yatu. That you ever do one so good. Catch the water. Oh, you see, what I'm not about you. Oh, you see, I'm you so you. Yeah, to start. That's why I did my one. Oh, you be a few. Oh, my father's on the aquarium. Woman, the wants to be all. Oh, you remember the universe. Oh, bon, some can see a market so.
the Ojidisa Yamebayan Honsa and Yabema Krumdia Tonosono, Onya de Cassia Palma Cristo. Hallelujah. Ebremo Yame D4 Yame Aqua Yame de Monsra Adomino Abakayansa. Ya papa obre ni moja ni ye ni nyina ne se ohwe se nyame ema ebenya osoro ahwemwa mu akwanya ene anopai osore ye wakosantase akoye first service ansa na oba ha ye hwe na wotwi dwumadi a odi ye nyina ko TV no ose be ye program ha we kire akoma owo edema nyame ma se nyame ema ebenya heaven mu akwanya ye dede kase pa ema ya papa Ebremo ayama hohoa na yame ahonsepe se ebremo ye nyina be sori ejina ye na so na ye den sempo ani dede ye ehia yam papa Bishop Albert Saki papa bonsema de obo ho ban Osha was soma na watche aqua pro abeto na watche encheba anso emonsem no doso ti se okoda na de papa chewa na wahye ne enumonyam fana kira erade na kabebe kira erade wa one yesom our radio so on your our SOMPA TV or share on Facebook Bejan Sana de Radia City was a rate asayama na watching for aqua pro ababeto aqua pro ababeto can be bitter rade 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 manyankopon entonka manyamentonka danase. Then I say, just thank God for your family. The Radia Sema wa Busia and Nebusia P. A charge so accident see obitu ano ankasa ne car sa me kwaba wan kudu obi closer or kwaba obi yire kodai and na waye bema kunani obi ba wa charge from wewu can be bitre Erade Nyankopon can be bitre Erade Nyankopon. Just thank God. Danase. The radiase, Danasis, ewa de wayama wo, Yamu bebe daya hodo basabasa yeson, and so ninemu onyankopon atwitwajo. The radiase said diabone, awa susunyina rade aji wefrim. Just thank God for your family, thank God for your life. The radiase ma ho, the radiase ma okra. Or the radiance here, 1 Timothy chapter 2, verse 1 to 4. 1 Timothy chapter 2, verse 1 to 4. Monfanto screen so. Kwese de bia me pese ye yo odiman paye ma busuano. Ene asafo ye wo mu. Ene oha otutu nipa dodo. Ene nipa wuwu ntem dodo. Accident cause one man Ghana mododo. Yentie de atwere no eka. Na afedi edi ni na aka no. Metumu fu se onye nkotosele empaibo odima ne aseda manipa nyina. Osofo fesi wo de me pesa wo. Ankopon so to yemfo. Se de di ekiri ni yenye odima mpaye. Empire 10 minutes and sana ye tie nyame asem kase urade yesu ene kwasia dai me pagya mabusua eba wa urade wanem me de meire ne me ma me ma ne me papa me nuanom me dwuma yefo ma boafo se na wotwi ade boni bi ewom ene evil agenda urade peguma me wo yeso demo me ma wa brochire me bushafo wo ban so erade obone fo no hyehyeye in the evil agenda I break out be one na pompa break out pompa
name of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Let's say enyeho. Mo am Facebook no someone type amen 3 times. Mo am yes someone. Yeah, bumper prayer number 2. We are interceding on behalf of the church. Jesus. Yeah, bumper yeah ama asafono. Asafu bebia a free children's ministry. Yes. One away to coin. It will be mine so asafu ba kwento di na kopie baby school di na kopie baby ejuma di na kopie. Say remaining months in the year. But so many aka wa fi no money na wotwe ade boni bi obone fo no hyehyɛ erade manem pare asafo no wo yeso dem just pray and break it out. Pray and break it out. Pray for the church. Pray for the church. Pray for the church. Pray for the church. Of Jesus, shout, we break out 3 times. We break out. We break out. We break out. At the Bonibia, we go for the last prayer. According to Jeremiah chapter 29, verse 7. Trust them say mom mine. Ade ba kwa nyamema enya de say mom mine. On mine economy no ko yia.
ɔman asundwe bɛmu a Yes. wo a wote mu nso so wobɛnya w'asundwe enti asante quotation ɔse sɛ kɔmfobɔ ne te kuro no sɛ kuro no mbɔ a ɔno so ɔte mu bi yɛbɔ mpaeɛ ama ɔman Ghana every president so kosi opinion leaders so yɛwie a yɛde Ghana akwan ne hyɛ Awurade nsa ɛkame ayɛ sɛ mogya hwie guo no ɛkɔ so mo a monya akonya kɔ social media deɛ ɛkɔ so wɔ ɔman Ghana ne nyinaa no uhu bi wobɛte accident bi esi wɔ kwan wei so nipa 10 na ewuo nipa 7 wei ebi esi wɔ Takoradi kwan so ebi esi wɔ Cape Coast kwan so Nkran kwan so Sunyane kwan so yɛbɔ mpaeɛ aka kyerɛ Awurade sɛ Awurade sɔ sɛ ni Ghana economy no yɛpɛgya ɔmanpanyin na pamfo yɛbɔ mpaeɛ ɛmo ahemfo ɔmo kan bi ɛwɔ mu ɛwɔ man no mu edwuma ahodoɔ a ɛwɔ man no mu Nyame nto so papa ngu so ɔbɔnefo no hyehyɛ yɛ tie ɔman no yɛsɛɛ no ɛna yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade ma bosome ne na wɔtwe nya accident free na mogya ɛka gu ɔman no mu dodo nipa edi bɔne dodo kasa Awurade Yesu yɛpɛgya ɔman no ɛde bawo Awurade w'anim ade bɔne biara ɔbɔnefo no hyehyɛ etie ɔman no ɛfiri president so ɛkɔ siketua so yɛfirike aho yɛsɛɛ no Awurade tonso papa egu ɔman no so ɔman no akwankwan accident ahodoɔ ogya hwɛ guo Awurade ma ne mpade ɔman no pie wa ne na bɔ mpaeɛ on behalf of the church, intercede on behalf of the nation, pray for the nation, pray for president, pray for ministers, pray for the chiefs, pray for the queens, pray for them, pray for the video leaders, pray for Ghana, pray for Ghana, intercede for Ghana, pray for the nation, pray for the nation, in the name of Jesus. Yɛbɔ mpaeɛ etwa toɔ. Ade a Kristofo yɛnya ho ade sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame ma yɛ sika. Nti yɛ de yɛtaa yɛ pa ne sɛ yɛ kɔsɛrɛsɛrɛ sika. Yɛfa phone. Na Okristoni bi ayare pɛ. Ɔsɛ Awurade sameyade. Anso sika ne dwetɛ no ɛyɛ Awurade deɛ. Na me ma point baako wɔ Nyame so mu. Sɛ ne wo yare a wotimi bɔ mpaeɛ sɛ Nyame sameyade no. Unya sika. Ɔse sika ne dwetɛ yɛ ho ade a. Awurade deɛ. Ɛne sika sɛm ho yɛ ayɛ den. Ɛwɔ Nyame fie Kristo asafo mu Nyame mbam. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame a sika ne dwetɛ yɛ ne deɛ. Ɔma yɛ sika. Ɔma yɛ adwuma nkɔ so. Ɔnto nso papa nyɛ den ɛnkɔ yɛ adwuma so. Edu baabi Yesu Kristo ne n'asuafo no nam no. Na ɔmo hia sika de bi atoatoɔ. Ɛnɛ utility bills ne nneɛma ɛdɔɔso ɛne nipa. School fees is ahodoɔ yɛbie school ɛmaa tan ɛwɔ yɛ mu. Obi wɔ hɔ a ɔnwoyɛ. Anso amanfo mampo ɔhwɛ ɔmo no ɛdɔɔso. Yɛbɔ mpaeɛ aka kyerɛ Awurade sɛ ɛmmerɛ a na ɔmo hia sika no. Yesu ka kyerɛ Peter sɛ kɔtɔ dra. Even sɛ yɛtumi yi sika mpo wɔ facial no mu etimi di solve problem ma Yesu ne n'asuafo ne de tua ɔmo ho kadea. Nyame betimi ayɛ nsɛnkyerɛnne ama wo a wohwɛ me a wotie me na wotwe kasa Awurade Yesu. Ɔse yɛ misaw. Na wo de bɛma yɛn. Eti na wotwe.
bosome mebisa sika Eradi sika ponoma ejuma mu mensano ejuma no Eradi ma me sika wo Yesu demo ma me kru sika ma me yiri sika ma me mesika ma ma boafo sika wo Yesu demo wadu na bomba Eradi be die sika pa Eradi be mo sika Eradi mo sika Eradi mo sika ye wadu bomba money pray for money for financial breakthrough, pray foreign currency, local currency, pray for money, pray. Never miss a guy. To insurance your good music, make you must be Fresica, Fresica, I want your major, Fresica, I want your major, Fresica, Sicabra with you, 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 Yesu demo wo Yesu Kristo demo afibra so say tie nyame asem. It's time for the word of God. Just pray and commit yourself unto the Lord. Just pray and invite the Holy Spirit, our teacher, to teach you. Bompaye nyame asem oba bompaye fa ho hye Kristo nsa ose hon kronkron ye kyerɛkyerɛfo ka kyerɛ nyame hon kronkron sɛ saa bere yi de ɔnam na asɛm so no mfa kyerɛkyerɛ ka kyerɛ Awurade Awurade ɛbrɛ so sɛ tie w'asɛm a wɔde bɔɔ soro ne asase ne emu adedudu nyinaa yɛpagya ahwɛfo a wɔtie yɛn ɛwɔ SOMPA TV wɔhwɛ yɛn wɔ SOMPA TV wɔtie wɔ SOMPA radio wɔtie yɛn ɔhwɛ yɛn ɛwɔ Facebook YouTube wɔn a ɔte nyame asɔre dan mu yɛpagya akra biara awɔ Awurade nim sɛ Awurade na mo honhom so ma yɛnte w'asɛm yi ase yie na mo asɛm so bɛhyɛ yɛ den behyira yɛn ɛnɛ yɛ brɛ tumedie ne panini a ɔsɔre tia nyame asɛm ase Awurade kasa na ɔma etie wɔ Yesu Kristo demo ɛna mabɔ mpaeɛ ahwɛfoɔ ne etiefoɔ nyɛ mɛnso sɛ amen amen saa brɛ deɛ wobɛfa ogyɔta na wafa ɛyɛ open otwerɛ dua na wafa ɔnwoma na o Bible anaasɛ wɔ iPad no wafa da enche ma expect saa nneɛma no na saa da no mema aposifoɔ aba be gyinagyina pono na no sɛ oyɛ krakye ne oyɛ raba na oni jota na nyɛ sɛ jota ne kɛkɛ obie mu amehwɛ sɛ watwerɛ efe be sɛ 6 months nose wom enim a oka asɔre dɛm a mo a mo ba asɔre mo mfa jota manyina ɛyɛ asɔfo ya sɛdeɛ sɛ yɛ kyerɛkyerɛw na yɛtime boaw na wanya ahome ɛde ama wo kra yɛba nyame fie yɛsɛ hɔ yɛ hyia dan mu na yɛbɛsua onyame adwene na yɛtime aboa yɛ ama nyame abɔ yɛ ho ban ɛna me no kasa fa asɛm a mato den sɛ abrabɔ mu asorɔkye storms of life
na me no ehya se efre level 1 bosome bia wo nyame asema nyankopon na me ne dom so se me ne nyame ma enche bosome bi wo ha nyame asema be nyina be yi waten se di odina ho no onhwe yie na wanhwe asem bosome bi wo nyame asem nyina no ebetrentrem se de nipa ugu bia obetwa boni bia woye bia obenya so aketua bosome bi wo ho a me ma wani ba ho so se oyo hoho ne omanfrani owasase so bi anku mpo a wonso so wankasa obewu na se na twerɛsɛm no kan pefe se opewu mpewu onipa bewu prekopɛ na ne wu achi no atemmo kese bi ɛda hɔ ɛretwɛn no na onyankopɔn sɛ ɔbɛpae nipa mu mmienu ɔde fa bɛgyina ne benkum ɔde fa bɛgyina ne nifa na hɔ no nyankopɔn anka sikafo wanka hemfo wanka wɔn a wɔde tumi ho asɛm ɔsɛ ɔbɛpae mu mmienu nti woyɛ apostle woyɛ bishop archbishop woyɛ cardinal woyɛ president woyɛ minister ɔpae mu mmienu either sɛ wokɔ benkum anaasɛ wokɔ nifa na ɔsɛ benkumfoɔ no deɛ ɔde ɔmo bɛgu amanehunu gya no amen amen bosome bi wanyame asɛm na ɛbɛ nyinaa bɛhyɛ wo nkran sɛ ɛne da so wɔ hɔ ma wɔn a ɔne nyankopɔn ɛnam sɛ nipa bi ne nyame nante na ɛbɛ nipa fa mu deɛ wɔbɛka sɛ baabi bi abrabɔ no duru deɛ ka asɛe ɛnyɛ yie biom anso nyankopɔn ba wɔ n'abrabɔ mu no ɔmo nneɛma nyinaa yɛ foforɔ na ebi abɔ abrewa ebi abɔ akɔkora anso nyame baa mu no wɔ n'abrabɔ ne de nyame ka fa wɔ ho ne nyinaa ɛbaa mu na ɛnɛ me no ka nyame asɛm a yɛsɛ abrabɔ mu asorɔkye enti obi a wohwɛ me a wotie me yɛwɔ nneɛma ne bebree hɔ a nyame de bɔ kan yɛ ho woyɛ kristoni a ɛka wo ho woyɛ ɔsɔfo a ɛka wo ho woyɛ nyontoni a ɛka wo ho woboa nyame adwuma a ɛka wo ho wommoa nyame adwuma a ɛka wo ho woyɛ ɔhene a ɛka wo ho nipa biara a wote nyankopɔn asase so no abrabɔ mu asorɔkye ɛka ho storms of life na okɔtwerɛ sɛm no mu a obehu nipa pii a asorɔkye bɔɔ wɔ anso so deɛ nyankopɔn ka fa wɔn ho no asorɔkye no bɔ wie no onyame ma ne bɛn mu nipa baako a asorɔkye bɔɔ no kɛse ɛyɛ onuabɛma a na yɛfrɛ ne sɛ Joseph na ɔno no so daeɛ na ne daeɛ ne kyerɛ sɛ ɔmaame ne ɔpapa nyinaa bɛba abɛkɔtɔ no Genesis chapter 37 ɛyere pa so sɛ dan a onua no mo nyinaa so bɛba bɛbu nkoto kyɛdakoro ɛwɔ n'anim ɔmo bɛfra ne sɛ yɛwura ɔno na ɔyɛ ketewa deɛ anso so no nyankopɔn hyɛbere ɔde ba asase wei so ne sɛ ɔbɛyɛ ɔdefoɔ anso abrabɔ mu asorɔkye bɛbɔɔ no eduru baabi yɛbɔ no agya ɛde ne to aburam mepɛ sɛ wo a wohwɛ me a wotie me tie nsɛm ɛnɛ nsɛm no yie paa ɛtɔ da yɛn mu bebree yɛadwene sɛ yɛbɔ mpaeɛ a nyankopɔn ntie yɛsom nyame yɛboa nyame adwuma yɛde yɛ sika yɛde yɛ nipadua anso asɛ yɛn nya hwee abrabɔ no asorɔkye ka ho obi bi ɔyɛ poso adwuma bi anim sɛ wo a woyɛ poso adwuma mo a mowɔ coastal area bi anim sɛ obi bi a ɔyɛ fisherman ɔyɛ seaman a wonam poso no asorɔkye wɔ so sɛnea edum na yɛtumi ka sɛ ma plane bi antu na wada ne nya no saa so na ɛpo no so teɛ ɛtɔ da ehum no tumi tu ɛwɔ sɛ mo pake mo kodo Joseph anyame ka sɛ ɔbaa bɛyɛ nipa kɛseɛ no asorɔkye ne deɛ ɛbɔ no asorɔkye number 1 ɔno ankasa ne nuanom bɔ ne ho pɔ sɛ yɛnku no ebi sɛ mɛyɛnku no na yɛntɔn no yɛbɔ no adagya ɛne ne to ɛyɛ ebudam ɔmo di n'ano te sɛ yɛtɔn odwan anaasɛ apɔnkye anaasɛ nantwie ɛma yɛtua aka ɛma ne nuanom gye sika no egu ɔmo buto
And yes, Joseph was on diet. On one can say, you know, and ya bontin so for. And ye ni pabonifo. On one casa ni moja. Ni ma or papa yemu ma atono. And the Jessica. Asaya trans samatono. So say, Abuaboni bi acheno. I venenam. If ye yena uncle Silva. Okopia Potiphar fie. Asrochi a tosumi no. Oba oye Potiphar yire de tono so. Edi insam so say. O peso tu no mona. Abra oba no na kachire Joseph say. Onemenna. Ena Joseph say. Mame. Menti me nya sa bone no ntia me wura. If you say me ba fi ha me yo nanani. Me yo hoho. Hibreni na mabe pie kurom ha. Anso kwaya mo ne me atena. Even ukru a oye me wura. Edi fi ha nuoma nyina hyemesa. De me pen na me die bibibia me fabi. Enti me ya sa bone we a na ma anya den. Ma anya nokwafo ama me wura. De toso mienu ma san aye bone etia nyankopon a me som no. Potiphar yere se sa na wo kan dia me ma wo akero. O twantro to Joseph so yesa wuro no ho na ta de toso mienu. Oh. Yesa de ne kotu afiase. Oh. Anso me bisa o se asrochi ni nyina achi de nyame kan fa Joseph ho ba mu ana se amen. Oh, church. Menemu na ye chapo no se me bomu a na mo so ma cheso ho. Ebe mu ana se amen. Ni nyina ba. Se ni nyina ba mu de a won so so a wote nyame nwuna ase de nyame aka fa ho no ni nyina bebe mu emfa ho asrochi a eba wo de awrade aka fa o ma no ho no ebebe mu de awrade aka fa okunu ho no ebebe mu wadwuma no ho no ebebe mu oyire no ho no ebebe mu o shabra no ho ebebe mu bonsema awrade nyankopon obebaka sa we dey say your Bible monsem na woka yemra hunam a yenko South Africa Nelson Mandela omoche no kotu afiase for 27 good bad years. 27 bad years. Say judge ajele no 27 me the what to afiase finchia poly do non son. We've hard labor okodemo no nyame shabra nyame de na pass as say obeye president among South Africa asroche ko no wo a wakon nadua fie pen uhu te onko ho dakora na utwem no hu naduafo a ye yi omo pie na prison atade ne hye wa uhu se ne sete. Yes, 27 bad years nyame aka so obeye president the shabra no asroche ko no aduane boni di na ye ka aduane ye kire prison fo na ye twa bi ba eye TV so na wo hwe enkwan na nim na wo hwe nnuane na nim a obi ode hye ba asroche bono ni na ye munye aduane die munye anso so no asroche no bo wie ye no de nyame kan fa no ho no ba mu ananse emem ne nyina ba mu. Our former president the late Jelly John Lawrence or the president answer one them or them. And so no obefro abenya no Ghana konya ono nipa we di president a che o Ghana on sema nyame kopon. The former president John Ajekum Kofuo what that president pay. And so nyakopon say we yi so beba be president among mine Ghana no be ye nuama papa no be je dimpa enne ye wonuama bi wo ha ubodin a ye say former president John Ajekum Kofuo and the buy his excellency baby obia the former excellency we salute you. Okay, national your friends health insurance o kwaso na kwa ye wonuama bebre obodin o de be kan no also so no ofem enti me ba say wo a wo hwe me a wo tie me a wo fam asroche bi
bow, Obo Yadi Asroche na bow, Obo Awadi Asroche bow, Obo Sika Asroche bow, Obo Abusia Asroche bow, Obo Niamaya den, Obo Nipa Bonifua Soro was so, Nipa be person Brawase, Nipa be person or Sewo, Nipa Sewu de, Nipa person when no Munyama Yamedia Mano, if Frewanza, me person me catch or say, Onye Nyankopon. Se nyanko papa na aka ho asroche ne de ebebo anso so nyame ebeji wafrem. Amen. Tie na afa na wo hwe na wo tie yen a ena me no kasafa abrabomo asroche na na penta me no ka ho asem God delivers in storms. Onyanko pon gia o jenipa e wasroche mu. Asroche mbo nyame jenipa wo. Enti enya wadwene sa asroche na ebo no ebebo saa akose wiye ade bi e wa hyase bia wawiye me pese me ka twese huru sa danya ebejo kasa ebejo yo gidie no be kasa ebejo yo gidie no be kana hompika kwan so ni gidie ni tumi so se huru sa danya ya bone ne ya danya ebusua na afibia ni pa wuwo mo no amfia mienu bia ni pa wuwo mo no saa dia no mese abaya dan etubetwa. Psalm 107 verse 8, 28 to 30. Psalm 107 verse 28 to 30. Enti Awurade asem. Na osufre Awurade. Na osufre Awurade. Wona ho hia mu. Wo ho hia mu ebra asroche bonu mu. Na oje won efiri wona ho kire mu. Na Awurade ji won nyina free. Hallelujah. Amen. Enti ene ade ba kwa me pese wusua ewo asroche bremu. Emra asroche bow. Emra nipa sole tio. Emra niema mu aye den no. Ma wure mfi se obesu afre Awurade. Oh yes. Mensu mfre nipa. Nipa ntime nye wo. Osu frɛ Onyankopɔn wa. Onyankopɔn bɛkyɛw. Minima asroche ebo wa wo hwɛ me. Ebetimi aye yade asroche. Say yese busua no mu de yade basa betimi aye petuwo e da ekoso. Ebetimi abese eyawaresem eyadwuma sem. Obi hwɛ me, obi tie me, obi man so, obi kudo so. Ebia o hwɛ me wo Asia, o hwɛ me wo America, o hwɛ me wo Europe, an Africa country bi so. Anaso oman Ghana nkura kese ni kuro ketom ebetimi abase asroche a ebon se woye bibi biara enye nyini na wo nyini ya meka kire o se asroche budem no o se osufre Awurade Awurade che wo so kan kire oni ase sufre Awurade wante sufre Awurade o hwe nanim ka kire na se sufre Awurade na won ani je se osufre Awurade na wona ho hiam na oje won fira ho kire mo oma o se osufre Awurade no wani je efri se Awurade firi soro mo soro abaje won efri sa asroche na eba won no oma hum no ye ko o se hum no eyeko o se ehum no ye beja eyeko ehum no koso ya dan ehuri ye eyeko oh sa medical culture say huru-huru-hura ebecho huru-huru-hura ebecho efio huru-huru-hura obecho obi kaja bi bom me se jano ba ya dan epetum na asroche no eyedin o se asroche no ye dan eyedin o enna me show bi bo wo dem ha obi a wo hwa me obi bi a wo tie me ne se asroche bi ba ya dan ebe yedin enyo obi ase wo a wo hwe me ya wo a wo tie me no asroche ne yedin amen asroche ne eyedin amen asroche ne yedin yesom Nyankopon na otimi ma asroche ya dan eyedin sit down na wona ne je se ano adwuko na wona ne je se Onyankopon ma asroche no ayadan adwuko nyame be ma asroche bi adwuko mu amen minim pa sa woda wontime na minim pa sa wokokete so wontime na anso so no enka ho ebe kakra nipa be nya no amen me se ebe kakra
nyoma benya no ma men kan kire osenkafa nwoma temiensa ose bibibia wo ne mra onyankopon ahyehye no osoro we ase enti ye wo bra asroche ne yadan ehuru aso ye wo bra so a asroche ne yadan echo na wasroche no ojo amen erade ma wasroche no ojo amen asroche no ojo amen kodana no amen esu no amen awreho no amen yade no amen eka no amen ejumasem no amen awaresem no amen da ye bone no amen me se asroche ne yadan echo na ɔde wɔn ɛkɔ wɔn agyinaeɛ a ɔhwehwɛ hɔ ɛno ɔse ne botae nti a nyame do ba asase no so no asrɔkye no twiwie ye no ɔde wɔn kɔ hɔ nyankopɔn de wɔn kɔ hɔ ɛnkyɛ wobɛkɔ w'ahoto kurom amen ɛnkyɛ awurade de wobɛkɔ baabi bi a wayi sɛ ɔde wo kɔ amen ɛnkyɛ ɔma no wobɛte wɔn ka na yɛ anigyeɛ nko a amen wobɛ telephone call bi baa amen mese telephone call bi baa amen mese yɛbɛ email obi de ato wo email mo amen wo gmail mo amen na wobɛ bie no na yɛ nkunimdeɛ nko a amen na yɛ adanseɛ nko a amen na yɛ anigyeɛ nko a amen hallelujah amen ogidi ne nka nkyerɛ ne ho sɛ me kwaku asrɔkye no bɛdwo yes enti ɛnɛ na asrɔkye no bɔ ma gye 20 gyetum sɛ asrɔkye no bɔ anso mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ yɛsom nyankopɔn no a ɔkasa kyerɛ asrɔkye a asrɔkye no yɛ din yes Matthew chapter 8 verse 26 na ɔse wɔn sɛ na ɔse wɔn sɛ mo a mo gyidie sua mo a mo gyidie sua adɛn na ehu aka mo sɛ adɛn nti na ehu aka mo saa ɛna ɔsɔre teatea mframa ne ɛpo no ɛna ɔsɔre teatea mframa no ɛne ɛpo no ɛne ɛpo no na ɛyɛ din na ɛyɛ din amen Yesu Kristo ne na suafoɔ wɔnya me dwuma yɛ mu wɔnya me sombere mu no asɔkye nso hyia wo enti ɛnnɛ a wohwɛ me sɛ woyɛ sidani ba Pentecost ni Roman ni Methodist Basri ni asafo bi a wosom nyame memene da kwanhwɛfoɔ yɛn nuanom musliminfoɔ anso wosom nyankopɔn anso asɔkye bi bɔ wa awudu isa so ene me nuanom kramufo awudu isa so na ɔno so te ɛyɛ koduo no mu a ade a yɛsa asɔkye ehyia no Kristofoɔ nso so a wohwɛ me a wotie me yɛnagye nkwapa Yesu Kristo na ɔte koduo no mu sɛ ɔsom nyankopɔn asɔkye ne ehu mu a ano ɔden ɛbɔe na Bible sɛ ehu ka na suafoɔ no ɛna mu bebe ehu aka yes nneɛma ɛkɔ so wɔ fie hɔ ehu aka nneɛma bi a wankasa o maame yɛ mba adanedi o papa yɛ mba o papa ba adanedi akyerɛ wo ebusuani bi adanedi akyerɛ wo ɛnɛ suro aka wo yɛ mo bebree efi a yɛwɔ mu ekuo bi a yɛwɔ mu edwuma bi a yɛwɔ mu sɛnea yɛapoise nipa bi ama na ewu sɛ yɛsɛ mo kɔ hyia sɛ yɛsɛ mo tu kwan mo kɔ ayi a na oyɛ ma ahyɛw aduane kuro si hɔ a usuro sɛ wobɛdi bi ne nyinaa ne sɛ nneɛma bi a wode w'ani ehu ne nneɛma bi a wode w'aso atete no ama ehu aka wo mepɛ sɛ meka wo sɛ ɛnyɛ wokwa ne ehu aka wo ehu ka asuafoɔ no ohu nyame anwanwadeɛ ohu nyankopɔn nsɛnkyerɛnne ohu nneɛma nyankopɔn yɛ no eduru baabi no asorɔkye no mo yɛ den amen ama ehu ka wo nti wo a hu aka wo ɛnyɛ wo nko na hu aka wo deɛ ɔne Yesu Kristo nam no ɔno koraa ehu ka no anso ani gye sɛm ne sɛ wo a wosom yɛn Awurade Yesu Kristo yɛwɔ ɔbarima bi a wɔtɛmɛ kasa kyerɛ ehum osom nyame te asefo bi a ehum te ne kasa yes ehum te ne kasa yes asorɔkye te ne kasa yes ɔka kyerɛ wɔn sɛ adenti na mo ye ehu fo sa ɛna me ka kyerɛ sɛ adenti na ehu aka ho sa ɛyɛ ɔsa bebe bi aduru die bebe bi aduru die
wawie yɛ aba ɛnyɛ yie biom wɔse mmerɛ waba aba na nidasoɔ nyinaa asa na nipa nyinaa ɛserew sɛ yɛanya wo no saa berɛ no na nyame bɛm saa berɛ no na nyame bɛm nyame ɔbɛm wate mɛsɛ nyame bɛm wate nyame bɛm wate na yɛkan ɛyɛ nyame asɛm adi kan no ɔse na wɔfrɛ Awurade na Awurade bɛma ehum no ɛyɛ din ɛtɔ da frɛ Awurade ɛnɛ wofrɛ nipa ɛnɛ wofrɛ ɔhaw no wohwɛ ehu no Bible sɛ esuafoɔ no frɛ Awurade sɛ nti yɛyerɛ yi wohu yɛ na Bible sɛ Yesu teatea asorɔkye no ɛnɛ asorɔkye bi a mede Yesu din teatea no abusua mu asorɔkye bi a mede Yesu din teatea no awadeɛ mu asorɔkye bi a mede Yesu din teatea no asorɔkye bi a mede Yesu din teatea no adwuma mu asorɔkye bi a mede Yesu din teatea no nipa asorɔkye bi a asɔre wɔ so mede Yesu din teatea wɔ ɔse na Yesu teatea asorɔkye no na asorɔkye no te din. Oh Jesus. And asorɔkye bi bɛte din wate. Amen. Me say asorɔkye bi bɛte din. Amen. And then as ɔkɔ baasra asafo mu a singing banfo wɔ nnwom bi ɔmo toɔ na ɔmo to do baabi a asugyafoɔ na ɔmo wɔ mu na ɔmo pekunu no saa brɛ na ɔmo sapa nti ɔmo to nyama ɛwɔ ɛpo asorɔkye tedi nti ɔmo de ɔmo to na ɛsa tedi ɔmo to a ɔmo nye so na duro sɛ baabi ɔmo to ba nti ɔmo do baabi a ɔsɛ ɛwɔ ɛpo asorɔkye tedi ana ɔmo de ɔmo to saa na ɔmo de kyerɛ mɛma na kyerɛ sɛ ɔpɛkuru wɔ asɔre dan mu no yɛ na mɛpɛ sɛ mɛka kyerɛw asorɔkye bi edi kan ate din pɛn nti woso brɛ so asorɔkye no woso brɛ so asorɔkye no ebusua no mu asorɔkye no mɛsɛ adwuma mu asorɔkye no awoɔsɛm asorɔkye no mɛsɛ sikasɛm asorɔkye no yadeɛ mu asorɔkye no dayeso mu asorɔkye no asafo no mu asorɔkye no ɔma no mu asorɔkye no ɛbɛyɛ din. Kasa masrochi yedin. Masrochi yedin. Tiamusa mikweko masrochi yedin. Masrochi ni yedin o. Masrochi ni yedin o. Masrochi ni yedin o. Yesu demo asrochi ni yedin. Mesi Yesu demo wasrochi ni yedin. Yesu masrochi ni yedin. Awade masrochi ni yedin. Ebusiaboni masrochi ni yedin. Kroponi masrochi ni yedin. Akwento masrochi ni yedin. Sikase masrochi ni yedin. Ahotre masrochi ni yedin. Asrochi boni ni yedin. Mesi owu asrochi ni yedin. Asrochi boni ofi ni yedin. Asrochi ni yedin. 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 Piso suma asrochi yedin. Oshebre masrochi yedin. Asrochi bi a eba asolieti awo shabere asolieti awo ma asolieti awo juma eyedi wo Europe eyedi wo America ho eyedi wo Asia ho eyedi wo Africa ho eyedi wo nkra ho takwani ni potem ho jumase ni potem ho sunyane ni potem ho nkransa ni potem ho potem bi awo mese ote region ni potem ho asrochi ni nyedi asrochi bi a ebo ewa western region eyedi ukrom hasroche no eyedi amen ana me ba be ka kire o se osum nyankopon wa asroche ntinene yes asroche ne yedi amen me ma 1 minute kasa kire asroche bi e ba o kasa me so asroche ne erade ma ne nya bi wa na kasa kire asroche wa wo hwe me a wo tie me radio anasa TV Facebook kasa se me so asroche Yesu ma ne nya di erade tie erade wo dem ha
Wotie, wo person som nyame yi. Wo person ko heaven. Yes. Asunye mamu ayeten. Wo person ode ho a wonteme nde. Wo person botere ne yabra ba wonteme. Asoma for Paul say papa me person me ye no. Mentime nye. Na boni a mempe no. Eno na me ye. Na de ti me mo no. O eno na ma me ye sa. Anso anano Paul san kan say. Mentumi ade nyina. Kristo a o shame Kristo. Eduru bebo se okopapa no. Masan akwa wie. America no. Batu. Gidie no nso so makura de aka me ne enkwa botira onyankopɔn ede bɛbɔ me kasa kyerɛ asoɔkyen no kasa kyerɛ asoɔkyen no kasa kyerɛ asoɔkyen no kabala katasata leblanda. Mark chapter 4 verse 39. Mark was papa 39. You might be a sound crown. Na ɔsɔre tiatia mframa no. Na ɔsɔre tiatia mframa no. Na ɔse ɛpo no sɛ. Na ɔse ɛpo no sɛ. Muawa no. Muawa no. Yekom. Yekom. Na mframa no gyae. Na mframa no gyae. Na ɛyɛ din. Na ɛyɛ din. Enti ɛha Yesu kyerɛ wo mpaebɔ. Ɔse Yesu sɔre. Number 1. Enti ɛnyɛ ɔhaw bia na yɛtena se. Ti na ɛtɔ da yɛbɔ mpaeɛ so gyina hɔ. Ese sorry gyina wo dan mu. Sorry gyina wa nama so. Ɛna ɔkɔ enu ya pray. Yɛ mo bebre yɛ bɔ mpaeɛ bɔ na wo bɔ no. Ɛna Awurade hu me mabɔ. Ɛna Awurade hu me mabɔ. Na me yɛ mo broni, me yɛ job ni wo ankasa wo te wo no kora no. Sɛnea wa no se yɛ a wo to nipa ho broni. Ente yɛ agya sa mpaeɛ no. Ɛwɔ sɛ be specific. Awurade asroche a ɛbɔ me ɛyɛ busua na me firi mu no bibi wo fie ho a nipa ewu so da yɛ bɔne nti saa da yɛ bɔne na nipa bi so wo fie ho a na ebi wu amane to wɔn no yare bɔne bi ɛwɔ fie ho na aka me papa bi aka me maame aka me nua bi mu no Awurade saa asroche no na Awurade me deɛ yi me firi mu. Erade sujedi asrochen. Erade adwumasem asrochen. Erade me mana asrochen. Me mana du won panyim fie so. Won adwumasem asrochen no. Jesus. Erade mane enye ko mame. Yes. Say Jesus saw the obo po no din. Nte ya abo asrochen kro no din. Say e asrochen o say ko kasa asrochen na e wo so. There be. When am asrochen no bo no? Ayapono to catch us a whoop. Kawanutum Jai Beja no ye, no more wanutum. On a pono casate is on any pa and their casa. Yes. And non as you for no good through fear. Almost sissy one who say, only papa and Kuran and in Namui. Nipa it make ne pudding como cassette apple. And na me basa me catch us say unim nyame na wo som no na say unim Abraham nyankopon na say unim Isaac nyankopon na say unim Abraham nyankopon na say unim David mu nyankopon na say unim Sarah mu nyankopon na say unim Elizabeth mu nyankopon na say unim Hannah no mu nyankopon na o se bre mu ye den no. Kachira unia se be yi. Ebe yi. Kachira na otie je ote on che kachira se be yi. Ebe yi. Kachira ne sa soro che na ebete din o. Amba so che ne bete din. Kachira se hade bia wo na wie ye. Hade bia e wo na wie. Kachira se ade na ehuru atwo. Ade na ehuru a. Entimi huru se anyukura na ebe wie. Anyukura na ebe wie. Hallelujah. Amen. Wan kasa san kachira ho. Se mensuro asroche bi a ebo kachira ho kra na ye dendeden ya Awurade bebem mensuro ehum bi a yetu na ye denden ya Awurade bebem. Psalm 39 kamene uko Jonah aso ma menfo samfa nko Psalm 89 verse 9. Psalm 89 verse 9.
Psalm 89 verse 9. Wona wodi epomu emfum paabuo eso. Tie. Nyame a wosom no. Ono na yaka no ho asem no. Asoroche bia yese sa Nyankopon no. Yotimi ye wose asoroche no so no. Abotre na kan na hwefo ne tiefo ntie. Wo na wodi epomu emfum paabuo so. Se na so ochen sori a wo na wodwojo ano. Amen. Kanchire de ote wo benku no ne fan se asoroche sori a yese Nyankopon na yesom no no odwojo asoroche na no. Nti Nyankopon be dwojo asoroche na no ama. Wo a wo hwe me a wo temi wa yese Nyame na yesom no no sa asoroche no sori a sa Nyankopon no dwojo asoroche na no. Nti wo a wo hwe me ne wa na ekasa yi Erade ebe dwojo asoroche na ma. Nti ka kire Erade sa abre se Erade men so dwojo masoroche na no ma me. Ka kire ho se Erade masoroche no dwojo ano ma me. Dwojo an obu a onya telephone kokra na oye ma hyew. O ba fro kokra na oye ma hyew. O kwa adwuma ma na oye wa hyew. O hu nipa bia na oye ma hyew. Ka kire Erade se onyojo sa asoroche na no emma. Isaiah chapter 43 verse 2. Se o twa nsu a Se wo twa nsu a me ne wo na wo ho. me ne wo na wo ho. Na se o fa subonten mu a Se o fa subotin mu a emfa wo nko. emfa wo nko. Se wo nam ogya mu a Se wo nam ogya mu a enhyew na ogyaframa enhyew. O tie ne yipa. Na kire se ye hya ase no medika kan kire wo se asase a yaba soe. Asase a yaba soe. Ade a ye friend say asoroche account stopped. Nti me no kasa for storms of life. Abrabo no masoroche. Ne wo mre bia ne ade bia etoto bia. Obo anasoroche no bono ne nkokura brem. Ono obi de bono ne mranti brem. Obi so de bono ewo ne mofra brem. Enti enne na wo wasoroche no bowa. Na asoroche no nya mo bia. Ya isa ni pakoro no. Enti se ohuru o kanse huhu tia ho o jano wo wasoroche no ena ebo. Na wo de no juwie a ena ebe hu se ono so de bebo anase embo. Efrisa asoroche no e kan ni pa barabo ho. Enti pna wo de no so na ehuru se den ya ebecho. Enti nano Isaiah say se wonam ojamu ono na nam mo amoye adwuma e wogya ho fro no mo adwuma ye nuama na se de nuane ne de mema ne nyina anoa ye nyina ye noa bi enti yenim se ne agyasete enti se wogya ho na wo ye aduane a ye nhwe se ne agya ne sete Nyankopon ka kire wo se wonam gyanum a enti Nyankopon o adenti na on kan kire wo se on fa wo gyanum na ke se nyame nim se brebi beba ene wo hwe wo ma atwa ho ahia enti mo se munam ogyam eto da wo hwe aware sema aware ne nam ogyam wo hwe wankasa wo ho emra ye de ware emra ye de wo emra ye de ya ban adwuma ye de ya nkurankura adwuma emra ye de sidan emra ye de kotena ya ye fia asa anuoma ni nyina obo so hwe wo fia efi ho na adane se sebe aboson dan mo ye obosom ni a sa na hote e mane haw we da ya chichiru we da ya de we ato ho anso so no ko nua bi fia o ba na wo so ahụ sị na ifie ni nyina aya ahwehwe dan na ifie ni nyina onuama na ye chenchema anso me pese me ka kire wo sɛ Nyankopɔn sɛ wo sa abre de wo nam gyam interpret so ɔsɛ ɔka ho o ma gya no nya dan enhye ade a me pese wo de hye wo tim obu wa ebi a ne kora wo firi dam ha kwe wa wo hwe me de anwumere wo no ma be die mpo no aye den anso ye som nyame a o ma de ni ho ebem ɔsɛ ɔno na ɔma awiemu no ma ɔno wɔmpam anso so kwan a Nyankopɔn fa so ma ɔmo adua
you know. And thought that obedient a buro ko baby na you be an Radia man renting. And in a jago form say Buram. Was a sasa na ebia yeden akafom. Into bon say na no ma no oma bedi. Abo apotokura. Was a mention man for toa. Kami bua dai. Obi aduane na hwego. Obi aduane a na se ahye. Na wakoto egu. Na ewie monoma akodi ka bi ko baabi a na Nyankopon ahyeda amaka no ni gate bi ebie na ebro bag be mienu mo amatena kroketu emu de mo ne mensema mekan na ahwie egu na ho enoma wo area ho nyina nyame ato party kesi ayeden amamo nyame obeto pro amen nyame beto party bi ayeden amodako enche kwara nyame bebi kwan bi ato baabi bia oh Jesus pani o se ono na ewiemu no ma wonno na wompam aso ono Awurade o ma wanduane di na o kan se o san ye kyeso Nyankopon a ye hwe hippopotamus mo amoda pom ye hwe oso elephant mo amonam kwaye mu enua se no mo sidi aso Nyankopon se oma omudia ma na so aboa tatiaso ebeso so amen mese ebeso so amen o mano ebeso so amen mese wadwuma no onso so ebeso so amen also for you so the word to or say o say nam to aso sɛ ofa nsubɔnten mu a ɔse sɛ ofa esubɔnten mu a ɛmfa wo nkɔ wɔn sɛ asorɔkye na asan aba ha bi mu asorɔkye na asan aba ha ɔsɛ ɛbɛba sɛ wonam mu wonam asorɔkye no wonam nsuo no mu ɛnna mu bebree mi nimpa sɛ wonam mu wonam mu baba mu yɛ ebu ɛyɛ amene wo asorɔkye no yɛ amene wo aso Nyankopɔn sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɔka wo ɔka me ho yɛnto to be let's take it again. Oh, come me pasa o to be o enina to say nyame so for me re wayenda abodi enina nyame onyame to for Yami, oh yami to, so me pasa o ni nyame kasa kakra. Peja wa wuki na fa to nyom no. Misuro bibia, nyame, oh yami to. The person in Yamini Kono Kakara. Only a Radin Casa, only a Radin Casa. Are you moving? Yamio.
nyame nkasa kakra osom nyame oyete asefo nyankopon baby bi o hwe mi firi bia baby a wo tie mi bia me pese wo ne nyame nkasa ebre a wo wasoroche mbremu obo anya wo na asoroche no bo wo baba ko bi asoroche no bo wo adwuma asoroche no bo wo kunu asoroche no bo wo yire asoroche no bo wo Kristo som asoroche no bo wo awade asoroche no bo wo baby awo asoroche bi bo wo ne urade nkasa bi ewa no Erade ose na okasa kire Erade na Erade kasa kire epo no okasa kire asroche no bia wan na kasa bosre okasa matieni naraye eti se Yesu okasa me say yes to tiantia po asroche no mas asafona o tiantia asroche no manasuafo na ena me gina yesu din so say asroche biara ebo wo Jesus ena asroche no nya din amen eya geme so say amen me ka bia geme so
Asrochi bia ebo asrochi nye di. Amen. Ejuma mu asrochi nye di. Awari mu asrochi nye di. Kristosoma asrochi nye di. Ebusia bia ufrim o mame mu ebusia asrochi di bia ebo wo enye di. Mese o mame ebusia mu asrochi bia ebo mo enye di. O papa no ma busia mo asrochi bia ebo wo ebo busia no enye di. Krodua utimo asrochi bia ebo enye di. Da yesoma asrochi bia ehuna wo ena no pay awie enumre ahomachi enye di. Amen. Da sunsuma asrochi nye di. Sunsuma asrochi nye di. Me shawo yesu di mo se sunsuma asrochi bia ebo enye di. Ebusia pamu asrochi bia ebo enye di. Ebo ma enye di. Ebo shabre enye di. Erade obi a wo hwame a wotie me. Asrochi bia ebo no. Anso onfa nani hu bebe bia asrochi no firi. Erade a woni man nyina. Me po Yesu din se sa asrochi no nya di. Sa asrochi no nya di. Sa asrochi no nya di. Awumawu asrochi nya di. Oponi asrochi nya di. Awa sujadi asrochi nya di. Akwanti omu asrochi nya di. Baby bi a hwame fre bi asrochi bi ebo enya di. Enya di wo Asia ho. Asrochi nya di wo Asia ho. Asrochi nya di wo Europe ho. Asrochi nya di e wo America ho. Asrochi nya di wo Australia ho. Continent bi a wo so. Asrochi bi ebo enya di. Erado o ma koma so asrochi. Bo ha ye dwuma ne nteme nso aba. Ebi ye dwuma ne nteme nso aba. Erado wo se yensa na dwuma so na wo behira. Yensa na dwuma na be ye. Enti Psalm 90 verse 70 so say an yensa na dwuma na ma ne ye. Edwuma mo asrochi bi anya din. Edwuma mo asrochi bi anya din. Sikasem mo asrochi nya din. Sikasem mo asrochi nya din. Edwuma mo asrochi nya din. Erade nkasama. Obi hweme obi tie me. O ye project bi. Asrochi bi aboa ma project na aka. Project na ya say. Sa asrochi na enya di. Asrochi na nya di. Enya di wo project na so. Enya di wo project na so. Enya di wo project na so. Asrochi na nya di wo project na so. Me yi mpa ye ma. Me bo mpa ye ma. Asrochi bi a ema wuntime na. Obu asa asrochi ne ye ne baba. Obu asa asrochi ne ye ne baba ma. Obu asa asrochi ne ye ne nua bi. Sa asrochi ne ye ne Kristosom. Sa asrochi no eye nneoma bi ehye no so. Sa asrochi ne me hye sa asrochi ne wo Yesu de mo se enya din. Sa asrochi no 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 enya din. Obi person de ne ho. Anso ontimen ne ho. O say ya asrochi ne hia na ehia ye. E na asrochi bi anu aye de wo wabrabom. Asrochi bi a ehia wo. E na me kire nyame asem e na ya kenkan so say sa asrochi no enya di. Sa asrochi no enya di. Sa asrochi no enya di. E na ye tie asrochi